Dr. Frank Amakohene. The modern Monday, on say you know, baby, but you can 7% to get 90%. Some of the people more movie industry, some of them I can say, Enkusiaga. Some of former Casa, there are some now. Excuse me, my language. Who knows where before? So they also release a new one for Mahama. They are inspired. Wakaka wire, also buy, you know, and then more can't say about Obayano. Namiadum, or Satia. Yes, in the phone. Yes, Jata. Adia Jata, iti. Now, walk out here. Walk quiet, Papa, by you, your back. Dr. Frank Amakohene, original minister, Asante original minister. Now, why you say, oh, you know, some say, industry to go for. To buy no first meetings of a sort of now. Jumedia, you know, it's in 2 points. Or first meeting, nothing said, sign of wish here, no, any. Or say, border, or Madame, or now, Marshall said, you see me. My city, a Fabia marketing, Yandia, I can't even see an answer, and then that's able to trauma. I about to continue. It's basically Moody executives are mobile as our board now, Dr. Frank Amakohene. Okay, so far, Dr. Baye, bear 6 months in a dear seminar, and I say, the modern bonus. The modern Monday, on say you know, baby, but you can 7% to get 90%. 90% because Obayano, in Numa was at here, or then in South Soon. Your moon and so dear, or person, your master to my 2 pounds. You share a year Ashanti first. Obayano Sati Pulu. I think they know one month, going to pull down no Sati. And then I'm from Obia no air fashion, you to create Pia Botany. And I'm a young man, or Mushi, Muram, change our phone or schools, no, and no more pijabas. What I say, and again, senior sudden in Sababaka, and Conis in the training, and I give an ace in a bean seed that. Dana Titunia Santi Memoir, some original minister Yaba, no same idea, with the first senior to Mosu Senior from the Pijababa. But Papa, no, you be a tea about somebody and me. See, young for party 20. Obia, what I say, and do my audience know, one year say, we end this in one abra. Union man BP4, CPP, PNC, Obia, boom, now, Obia, in fact, why are they? Okay, do you think after this election, Kuma would beat my fan to my pep, Efra? Ra, so to know about the say why. No, be a bar. No, say, so I bought you some number, tell you, Abra, as one man, and Jim was saying, a while. I didn't the form. I do my lady, I am wanted and I begin to have cameras at home was here. I know who's a coffin, no, but no, boy, and I say any papa at the manor. Now, also, probably was why be. Also, was why be. It's immediate. There be umpire no content young one, the woman, said the manor. Said I won't show a man on the sunset. When for crack, I said, don't want to no suit. If you are always a wish to be a upper crop when you be enough for sure. It's never one who by mind then. Now, some of the people more movie industry, some of them I can say Enkusiaga. Some of former Casa, there are some now. Will be always say, excuse me, my language. Who knows where before? Because Juma did not be binty above from no be about so more. Some you for no, but no to me for. I wouldn't even answer I didn't. Because I want me and you know be about no so more. How to say? A dear one from 100% individual. Or by I don't know what time music I will to Musra. And how the idea open. Papa Nanyanasa, no so okay, I will not be now Junesa. A China Papa cup of tea. Now, young unity our industry. Who say, Some unity as my yakan. But beyond one more 120 any society, Diana said, ministry be a 120. But the idea appear what the answer cameras in Missouri. In the panos were women and no could remember no cassa, not a copy of Bontany, but to be a book bank, you know, and to call hormone, but and I'm so when you're familiar to camera.
Eti obia sem chintin bete dia no epia bontin na ma amanfo adwuma bia no ma betimi aba 100% sen ntawanta wanim da bibia ntawanta wo nenso eden a adwuma no koso ntanu de yemfa nto nkyakra ya ye nipa de ye betietia ye ho na bom interviews ni ahodo a ye ana ma obi hu se ampa se ne bokura no mo no mo baby oboko society bi mu no ita dem wo ho but hu so bia be dina bontin eye interview. See, I also want to release a new one for Mahama. Dear na inspire. Wakeke waye. Your friend is saying. Wakeke waye. Also buy no. Any more can say oba obey no. Na me adom wasate ye. Okaso obe yi levy free o, yi levy oba ye no. O ye free o. Betting tax o ye free o. COVID I think say the next budget no COVID free o no. What you think? You may no nche. Government ben waba was matifu so ama loro fe kwampo ye tete so da e bin sida but yen hwe papa adwuma de wodi ana babunu bia so e party bi obi e bo papa na ba so na I am dead say ebre ye wo mu aya ko kokon ba wiase yi ro jondroma ha esi so ankanya sa anka America ne ye ro anka ho taxi ba anka ho taxi ba anka ay friends ay friends ay Israel ani Iran na count to ko ba anka taxi be ba no but ma po ba no so mo hwe bibia da afu ye dollar ko fama ye nwen people for say China ne America. World trading intina e dia ba na mpacho China for na ma America o na ma Ghana $4 some of them adwuma o mo $1 for anya adwuma nta fredi abiem BBC abo bibi am de hye Ghana for hu ni nyina ene the from mobile phone say na me ko internet a no ko bi a me pebia me hu nti obi ya dia mo ka no kure mama bunu no nya sana mo na wo twa ntro na ma bunu hu sam no you people are so weak because ye no kure no na mo dada ye ene mobile phone aba so obi a na 2 cities out 20 data na che say the kure bi obi a no se chia Sina ne my acapella to us well now. Even see Champion. Chairman General Agazeni. So popular no. Brani. Ikamura. Oh, Adey. Adey. International. Ya wo ko there. African powers. Wow. Black powers. What you say? Jack. Oh no, be say osugo ni. You do anything. Na wo contest ya na. David. Over to aba. Senior juma me nyam retama me contest yo. Oh, Adey. David. Ada umpa na tena we kan Yeah, for. Alaska am cry for. For. I say I abatu de mfa pani. Mfa ho de but sometimes as I usua de kakransa. Oni say abatu nya say me best ni madwuma machewo. Ya disua. Enye se obia na oba say me pese standard ya yenim da bia bi. Adwuma we no yenim na ma adwuma na say no. So nti as usua de ansa na obekwa kusani bibia. Ye ka so obi epanyina ese all angles no. Unya nim de firi ho. Ante ofitin ya na machewo adwuma nim ye panyini na ye fitin ya na de panyina ma da bi eno sa de ni ma beje hu se wo ko donation ama Mr. Kokutumasi e den na ma wo kokoye sa adere na last week 12 June na my birthday ma woda bia no ya na me takọ mpanimfo I think say last year me ko manso akubu e frɛ no hwapiase kokoya do na me tena se hu se no ese di pia bontene Bible kran so yenyi ne ase mpuna ansa ne ye obi de na ye papa mpanimfo ne ma me mpanimfo mo ho a omunya adwuma ne bi nye adwuma no so na e ma ye nsakoya no na so bi nya adwuma ne ese okokosra nti de to makoma se Mr. Chumesi ene Mr. Poku Madora ena papa ba ko so e frɛ no Nanapo akwa kosra mu nti me kosra mu so ma ne ma ye kama de o munyina ne se ye mpanimfo ne mo ana atete ne ya bedru samre Bra sa wo hwemu a senior adwuma na nye no kwa ye legends no bebre na on be ye adwuma na be kwa kodru ba bi na se life na ye miserable de amom I didn't tell man baza o hen senior adwuma hwe ni mo unim
entertainment no so de ye wadwuma se no ana wo ye dia bi wo nim classmate adwuma sua ene saa ne ma no den ya oba ko be pie firim mienu miensa bi o me pie firim sinya adwuma ye nyina ye ntimi mpie menye sika kase enti senka wudi mu a o ko wo ba odin ne banka kran na o creative bi nso wo nchen a ebetimi afechi sika kran ma nanse sinya adwuma no nya wuram na nya sika bumbum a ya na wo musika adwuma bi a disika bumba no ya na sika nkitinkiti bi wo ha yemu but wo check ya a day wo 5 cedis ya susu 1 year ni nyina no e 18 million so to 10 cedis say 36 nke betima yi sa ne ma no na nke bia ya bia adwuma bi mobile money bi ne man nkitinkiti bi e kosoro ne ye pagam sa but sika ne babu mu a ya ne ye ncheke eno ka ho but wo ka sa adwuma no pa na wo be ye me nei me babi kwa akoye bi a me chense pa adwuma bi won chen ya na se sua adwuma ansa na talent no omom didi ho no wo ho ene ye ne ya be ka ho a ye mfanse ne omu ye adwuma no so wo ho so wan hu ni sa na wo sini adwuma no ampa adwuma bi anka ho a fa ne se wo ye carpenter ni wo ye mason ni wo ni padua no na wo de kokko pesika ba ada ya le be bo no mason ni nya adwuma bi o ba wo store bi a mfanse wo ye mason ni nyina achi no mo sika kakra wo ya le da wa se sika no still ebe to akoso aba isini adwuma dem de afutu am de mo bibia nse enye ye pe ena enye nkofo bi penti o mo ya le da dem o adwuma no minim se samre ya ye betoto abai ni nasefo na abi agya ene me be kosoro a hwe nhyɛ da nim o gisika ne free set so ba ne sika na sa so ho o yesini a okọ abusuam sisi a oba tv so na okọ abusuam a wo fa bra na wo kọ me hwe o be che sika na manasa so ho nti ye wo big problem na problem ye ne betuma so anu kakra ye wi a ne ya beja ma aban no na wa nhyehyɛ ama ya se de be ya da kyen so ye ho beto ye nya sa dia ka nhyehyɛ about aban no ayi no mo royalty system no unyini se ne anka watwa movies bebebe especially Mr. Chumasi ni e ono anga te twa bi ono aso produce bi direct bi the royalty system no ke good a unyini se nka enne no nka obetina fie edide de wo munyina ne se on se adwuma no aba no so ya sene kakra o ye fra bibia so a sika banka kakra on se beginning na me ne mo kasa me kan se mi se position enye obi a wache system no e obi a owonim de efa adwuma no ho enam se sini adwuma ye mu bi no ye nsua de ye fitin ya ne akwa ye panyini hwe asoko court actors guild court no nso ay ko gina ho ye ho asema ye ka so ho e be den asoko discover you bisa se kwan be ne fa so gigi ska enka basis ene hotels ni nasefo nyina nan ke ye ko mu so a ye nsa be ka sika ne nke nya bi de akoma ye nkokorafo ne emerwafo no nanso na manso sabi adwene mu pobi ene sabi adwene boni nti no yadwuma ni ntimi nkosoro de we aye kasa aban mo ayi ombe ye mafam di aboa yo enkrofo bi begie ginam na sini adwuma no wo bada ben ye ne ba ye na akoda ne hei na afi na age egu enti kopem se ye sinifo na nkasa no aye se ye pese ye boa ye ne be boa ye ho ye saa de a ohene saa na be ye sika man de bre ye na osoko emu se obia se ne wonya nse TV stages no more Ghana so mumbo. Oh, kwan be so. Omo yin Nigeria movies ni chen Ghana movies. Wo hene, ya nsinifo no. Ya esi jata. Ade ehye jata eti. Na wo kwa akoyi a. Wo kwa ye papa wo, ba yi wi obeka wo. Bisa ho se ye yaboa ye ho. Ade ne ya nhyehyɛ be ne ya me ho a. Ono de ne sika ko bie ne TV station wo na wo ba be hye no so. Da bi. Wo nhyehyɛ ya wo be ye ne oniema wo be ye. Movie e bitimi koton no 100 cedis. E bi ton 50 cedis. E de ma TV no. Na wanyi obeyi obi so wo kra o tamis kama ne so onko twasini adwuma ne onko ye ne kama mfamere wa wo kwa ono no mfaso no wodwe no wa te ne mfaso na to baabi na ko twa series basa na da koma TV no na TV no onkoto ade foforo enti ye nyina no ye mo ye ho ansa ya mo ye ho na ye adwene se obi na meboa ye dia o hene ye ho be fin agina teche madwale ma ba ogu ye ho da bia ye makwaba eba KB Logistics tuma ye dipa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo che se enneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran de ye frɛ no door to door ebi o se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so KB Logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so se ye de
ɛfa wiem a 7 to 10 days ana afei nso sɛ ɛfa nsuo so a 28 days to 30 days na aba abɛduru port ama yɛyi afiri hɔnom nso so de abrɛw yɛwɔ warehouse kɛseɛ ɛwɔ China Guangzhou a nneɛma dodoɔ biara a wopɛ sɛ wokra de ba no yɛbɛgye de aba abɛgu ama wo na afei yɛde firi hɔ aba abɛduru ɔman mu hɔ de ama wɔ asomdue mu a wonya haw biara na asɛm da a seesei KB Logistics de ama Ghana adwadifoɔ wɔn a wɔtaa kɔ China kɔfa nneɛma ba ne sɛ ebi a wei ne wo first time a wokɔ anaasɛ mpo no wotaa kɔ hɔ no mo nanso wokɔ bi a w'ani yɛ wo ntanta a KB Logistics say wofrɛ ne yɛyi nkutahudie anaasɛ wo ne yɛn nkasa a yɛfa wo de wakɔ company nankasa apartment a yɛagye no Guangzhou hɔ nom ama adwadifoɔ place of convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne sɛnti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wofrɛ a yɛbɛbuku room de ama wo na afei yɛama car aba abɛfa wo airport na afei sɛ wopɛ sɛ wokɔdi dwa because of language barrier nti yɛwɔ deɛ ɔbɛka ho ɔno bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ na woankɔ ankɔbɔ ka na asɛm de baako bio no sɛ woba KB Logistics a yɛ freight no ɛwɔ fam papapapa a wode compare ɔmo a wɔn de bi ba na bo sɛ yɛdeɛ no wɔ fam especially with your services a yɛsɛ render aka ho no bo sɛ yɛ cheap eti me shop bɔ ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na wonnu ho da sɛ wopɛ ne yɛdi nkɔmmɔ a yɛ numbers ana gu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne yɛdi nkɔmmɔ KB Logistics ne ɛwu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo One TV.